timi adane ato unya wusi pe sika no asa on the 10th to 14th baby a obi abo ahon ebra Rachel City na abehunu Kristo a ofri Nazareth no sese wo ye nokwafo na owo ehuntasem ne esumasem de manipa owo ehuntasem ene esumasem e de manipa ti baby a obi a ya ahoboa na tutu America na onso brebi na obishira miro Yesu Kristo papa din so na mahumobro so wadomabo yika ye ho aba ebesa atwaso yinka ye ho mara sisia na ebesa atwaso na afei enumre nso Minyankopon ti asefo ho nsemo de ma me no menka asenu mu suma sembi mfa me nkyerɛw yankomra sisia. When I think upon your goodness and your faithfulness each day, that's not because I am worthy to receive the kind of love that you give. Hallelujah. Bajotnas. Na oba beti ahotonsem. Eligiensem. Akomatoyemunsem. Na enona danchenya. Who am I, Lord? Sanom enani yebeshasie dakwa kusi enanum 5 days enumu no ade edi kai no se program ne be kwa wi ro Yakopon oman nyina be hu sampa se tene ne no de ma nipa no ye enuoma nwanwade ne nsenchene wo nipa mu eda ne edi kai no obi e ba ode apple ba ko be ba Obieba odi apple baako ebeba. Obieba odi apple baako ebeba. Amen. Yentu aso. Yewo iwiasi. Eya akwanya bi a yene nso enya nene. Ebinum benya no bre bi, ebinum benya no naano bi. Ebinum benya no mfie duni, ebinum benya no mfie numani. Ebinum benya no mfie miensani. Ebinum so kro nya na bosomi etwa mu yi. Na yenso ene yenya no asase etisu yi na meka ho asem. De ebinum nya na omode na twam ne saa na kine bi ba yenso e de ebetwam. Ebia meka se enipa a awon to aso yi wo mu no yenim se ye kase wahunu odifo de a wahunu odifo na eno ane se empempi no ha ne amane ho adwuma na odifo ba abeye e ga na edifo no Israel Yankopon edifo adwuma ne ntesa Israel Yankopon ye ne a osomaye no osomaye ma enipa ba bi o moduru a o makwan no asei achia
Awurade afiri mu nanso omusu sɛ Awurade wɔ mu na omuhunu mo kyira kwae na asafrade mo buru hunu adaadi na wasomaye ne abɛkasa kyerɛ nipa. Awon toatoaso yi ye ne ye brɛ so no nipa mpempem wo gidie sɛ Israel mu adifo ne baaye ne ye brɛ so de bintimi ma bet adifo beba. Israel mu adifo no etese mi ro adifo Mose, mi ro adifo Joshua, mi ro adifo Samuel, mi ro adifo Gad, mi ro adifo Elia, mi ro adifo Elisa, mi ro adifo Mika, Isaiah, mi ro adifo Jeremiah, mi ro adifo Ezekiel, mi ro adifo Daniel, mi ro adifo Hosea, mi ro adifo Joel, mi ro adifo Amos, mi ro adifo Nahum, mi ro adifo Abakuk, mi ro adifo Safania, mi ro adifo Egaya, mi ro adifo Mika, mi ro adifo Zakaria, mi ro adifo Malaki, mi ro adifo Yohani. Saa no adifo we no nyinaa no enema ehunu sɛ adifo ebeba bet sɛ adifo no bi die ntimi ma bio. Eti sɛ enema isusu sɛ adifo no beba difo beba na sɛ adifo no mo ba tete brem no ntimi ma bio mo de a na adifo no ba no mbɛpɛ de. Sɛ adifo no wɔtete brem no mo ntimi ama bio mu de a ɛne adifo atorofo mo ne beba. Ese adifo na Onyankopɔn esoma wona ho nsɛm wo kyerɛsɛm no sɛne o mote no ama nipa mu a na adifo pia adifo ne pie ne bɛyɛ atorofo. Na empo tetebere mu no Israel abakosem mu no ebere kwa na Onyankopɔn soma sɛ adifo na yɛti mo ho asɛm kyerɛsɛm no ɛma mo ba no na atorofo no sɛ apiem. Ndiye ne ye wo yɛ odifo nko ade a ama ne nti na Awurade ama wapie. Ye haunti ena Awurade ama wapie. Ɛyɛ sa na Israel Nyankopɔn na difo ne te. Osuma ye bra enipa afun enipa akwanachia enipa no Onyankopɔn ntemate de na ema nipa no Onyankopɔn ntemte eye bone na bone eye ade bi a hunu se bone saa na ni hunu ye hunu na se nipa be hunu se ade bi we eye bone ni hunu no enye ade ketwa honam ni Mogya ntimi hunu bone da efisa bone eye honam ni Mogya dia bone eye honam eni Mogya ne dia eti honam ni Mogya etumi hunu bone da honhom ne hunu bone ena honhom ehunu bone no enya honhom bia age se Israel tumfo Nyankopɔn KRISTO Yesu mi wura ne papa no ono nko honhom ne hunu bone. Apart from that honhom bia so ni wa asase so ehunu bone enti na obi kodi honhom foforo obi kofa honhom foforo obi kopɛ honhom foforo na odi nyame din to so de ya asɔre ya san kɔfo na mokɔ asɔre nyina mba ya de bɔnhefo. Yes, only Israel tumfo Nyankopɔn agi Israel konkroni Nyankopɔn ɔno nko a ne honhom ene hunu bɔne.
enti obi de esuma abofo ya asore a ono honhom ne nim bone but ebe operate miracles ebe operating senkyerene ono wonim bone enti bia obi ye sofo ye odifo a obetimi aka kire mo se onyankopon asoma ne se obegye mo afiramaniem ya atorosem honhom ne ye ni modwuma no enye Israel nyankopon honhom Israel nyankopon honhom eye nsenkyerene egye nipa afiramaniem nanso na dwuma ne se edika da nipa bone adi eyi nipa bone kire operate direct se meji mo fi mama niem ahomone Satan honhom abosom honhom suma honhom motia honhom sa honhom no esuma bofo honhom no ene operate sa on the always miracle adentia honhom a enye izo nyakopon honhom no enim bone ehunu eji se yekase odifo na se onyankopon na asoma no ampade a ade baako a enipa mdu hunu woni nchen okama kwambone enye ma kwambone se bia toda obefa tworo sem bible enko anu oka bible ono so no okay eneme mfamfa ho ono so nipa nso obo ni tirim na ekasa ebe wie se nipa no so difo atorofo agina awieye edu nyankopon soma nipa bia ode na asem ne soma no asem ne nye se o kan asem se me de masem asoma nti o kan asem da bi asem no ode soma ne nyina tietia ne se sei na won to so we o moye eye bone ka kire wo eno ne na asem no enye so o kasa asem na asem da bi asem ni nyina ye se awon to so we o mo bone ni ka kire wo eno ne onyankopon asem Edi afi twa woni na hwe asase so na hwe nipa mam na hwe asore nim na hwe asofo na hwe adifo awiye ne be yesu ni awre ho man hwe urade na anu no a na ntaminim se tetefo no nko an yesoma awom a onyankopon tim de nasem ma won se monko kankyere nipa se makwambone sei neti na mse e tetefo no nko a adentia ye wo ye betum ye beto asoro na asoro no se ye kobi ye nanane ye gya no mu akokoko bi na aduru ye so na asofodie ne wa hwan na abetutu na aso akonya bi na aso ye nti wonim se ye saa nete because ukodi sofo bi achi a ukodi difo bi achi a ono sofo na ase odifo no da bia no ode matiw ne fence romanfo no nko na ekyere wo ode Genesis na be kyere wo eno no ode be kyere wo a won te se odifo kasa kyere odifo kasa nyankopon aka kyere se won kan kyem se mo boni ni da ebi si da but odifo no obetimi akase nyame akasa akere se ahomone ayehye se yetia udifo no obetimi akase nyame akasa akere se enipa bi aproto we yetia bet se obi se wokwa asore na ne difo nyame aka akere ne se asore mai mo bone ni se na mo ye nipa ne ye bone se ne tie ye nsan firi akwambone so endo beken kai trosem no ha bia nenso odifo biara onyankopon besoma no ana onipa biara onyankopon besoma no
or the assembly ne man se koka ndi odifo agye obu ho no hu a onum se won so ne tiri na ayeye se adifo ni bi apia atwa se ebi anamane enko an ode kɔ ne nkyɛn ma onyankopɔn afa no so agye no adentia no ne wa asase ne so ɛno ne yɛde awoyɛ no ne yɛde atwa yɛfunuma ejama mehwɛ nipa din a na mahunu sɛ onyankopɔn ne nipa ntam gyeɛ no ɛkwan wa na mahunu sɛ Israel tumfo onyankopɔn no ɔno akora si firi soro sɛ ɔbɛgye nipa a ahwɛ nipa makɔ ama wɔnyɛ wɔn adentia nipa no onyame gyeɛ no yɛmpɛ nyame gyeɛ sene sɛ yɛama ne ɛbɛfiri yɛ so amanneɛ nya de pa na bisa wɔn sɛ wama ne ɛfiri hene hwan ne wama ne ɛkyi taafo adeɛ baako pɛ na mu deɛ mu nim sɛ deɛ mu nim sɛ ɔta mama ne akyi yɛ bɔnsam ne abayifoɔ ɔsoro te hɔ a na ɔsere mu ɔsoro te hɔ a ɔhwɛ mu ɔhunu sɛ mɔwie yɛ nyɛ metimi hwɛ nipa nyinaa din saa eti nipa wɔ mu nyinaa bi wɔ ma awurade abu wɔn atɛn kyɛ sɛ ɔtim sɛ nipa nim benkum nim ne fam nipa nim deɛ fa awurade ho deɛ nipa nim ɛfa awurade ho ayɛ yɛkɔ asɔre nti asɔre korɔ no ayɛ nipa no awurade nim ɛne asɛm yɛ awurade dea nti enipa ɔde bɔhyɛ ma yɛ sɛdeɛ ɔno ne honhom pɛ no ɔde ma yɛ ka kyerɛ yɛ ɛsie ɛwɔ nipa ɔne ɔmo nyankopɔn ntɛm baabi ɔmo ayɛ bɔne akoduru na ɔnam yɛ so abɔ wɔn kɔkɔ na deɛ ɔwɔ aso ne pa wɔkyi deɛ wɔni aso ne pa wɔbu no nkwasi asɛm saa na onyankopɔn na diifoɔ no ɔne yɛ ntɛm ne nipa ntɛm n'akyi dinano Kristo Yesu ne sɛ ɔbaeɛ a na ɔman ne hunu sɛ yɛhunu odiifoɔ deɛ a yɛama ne yɛ nko antia yɛha nko antia Yesu sɛ dabi ɔhwɛ wɔm no nipa no koraa ho yɛ ne mɔbɔ koraa kyɛ sɛ ɔmpɛ ɔma nim koraa hwɛ ɔhono sɛ nipa no onyame ntɛm atea sɛ bɛyɛ nipa ne bɛba wɔn ho so ɔmu nyankopɔn ntɛm no ano ni nhuniyɛ sɛ nipa bi hunu ano ni nhuniyɛ di Kristo Yesu mi wura no prekɔpɛ na hɔ ano gya nipa no hɔ ɔfrɛ asuafoɔ no sɛ mo meyɛ nkɔ ogya wɔn hɔ adentia na ɔman ne hunu sɛ yɛhunu sɛ nipa bi apia a wɔyɛ yɛse ono mu nim sɛ ɛnea yɛnso yɛ ɛkɔ no wayɛ saa ɔsi dabi nipa biara onyankopɔn soma no ɔsoma no wɔ mo ne ne ntɛm ɔsɛ yɛ da hɔ sɛ ɔbɛsa nam n'asɛm so ne honhom so na ɔde ayɔnkofa foforɔ asa aba biem
na nabufu hye na awereto a manipa so mpofre mu ebra oye odon firi mu buruhunufo na nipa a mo nyankopon so bo se ne tiri mu odene enso ya ne nipa nso ehunu onyankopon do ne tisei no nipa uhu nipa nim se ye de ye haw ye de ye amane enti se odifo agima righteous TV wo yi bosome so bi abetu sika yo base bebre wo a wo akira eno kra anye bosome TV ni sika base bebre wo bosome so abetu ni nyina tinkam betena so a enya wo ha de beba na menye wo bu na mso magidi ekura na mde akotua TV ni bi no eno wo adwuma na meye fise no na ye wo ya a obeto ye eno na adifu ni nyina ye die ntina ya na wote nsem bi firi me ho edebe nti na ya wote nsem bi firi me ho edimimi die jimia na majimi se asore no wo se manipa mra na nipa na eba no bawurade mpa ma om na nsenkyere ni sisi senkyere ni sisi a de ese oton anu aton de ese otie sika no behu anu atua behu de obenya saa chenka na mofre ni gidie no na one na dile ne saa na so waje omfa so no ati bi akotua ti fu sika na de aka no so de asepe wo na de aye wo yi dizeme ma me wo mimiti kura se bo fom a de o ya de nka me no wo yi nka me na de wabodam kura ko gina akwa ho on kura hwe kura won sere sika on peska o peska tinan ko busa on se enie odifo agema papa yi ese me hwe ni na mitie de wo ka na se me hwe na mitie de wo ka na se me nso me boni wo mu a masani afiri makwambo ne so na Awurade begye ama na yiyi na obehu me mobo nanso wedie de bonye ni abone dano so pa how dano so amane dano so no o se kire Awurade kasa kire na de zakoti se hieni a on pesikani afutu hieni no on pesikani afutu sikani so wakasa ne buofu ase onu hu ne se ono so how to operate a obetimi dia yi se hieni we ebe wi eche ko besa dan ko wi se ne no watoro no wu ase hieni wo chiri sikani afutu de boni yeni no o se chire Awurade kasa chire nanso de boni ni ko nan ko nya Awurade do de ya ope na asasi so hwan ena obu na nimtia obi do adidi a chire ubu obi animtia nipa fam no ubu na nimtia obeyi otan adidi a chire obeyi otan edi a chire
Jeremiah chapter 2 verse number 7. Osi na mede mo ba turo asase so se muni eso aba ne eso nepa na mo bai na mo begu ma asase ho fi Onyankopon se oyi odo adi de kire nipa edi oman ne ba asase paso so umedi asase so nepa ene eso aba afeidie aso oman ne bedru ya oma begu na asase ne ho fi Onyankopon asase etisu yi enye ne botanse ebedidi nko an ne ebenom ne ebeda ne ebesore nko an o bibi opese ye enti ade a Onyankopon opese nipa bedidi ne ebeye no on se nipa didi eno ede enepa ne asase ne so ba do mudi but dia aka se omo beye no o se omo anyenti enwe foforo bi omo da na di na enye de Onyankopon ope no o se omo digugu asase ne ho fi etada nipa nyina Yesu obi apeso Onyankopon ma aduane ye ne fie ma enye izo Onyankopon din se obeye wi na emom ena no esere so mana wa mana nto amana mu nka wo mana so duru babi kwa no mana sa se o mu mpe bio o mana su ka kire Moses o me di mana sa ya bre yenya na monwe ni sei zo Onyankopon ma ni panka aduane abu yeso no enya dine nanso de opese nipa yo o si nipa beduru asase no so a afa de nipa na gu asase no ho fi ne se nipa da esu bi edi enweye bi edi enti esu ni abrabo ne nweye enye bibia no Onyankopon pesa asase so nipa ye yo enipa de ade bi o bi opese wo ye bi bet Onyankopon fam no enye bibia na opese nipa ye yo ye ne mabu wa ye de sei asase ye ne mabu wa ye de tia Onyankopon ye de bu nanim tia ye ne mabu wa ye de kaseti Awurade e kire se ye mfa asefro Awurade nya hwe ozi duade oman no e ba ere sa no Onyankopon ga na tie rara se Onyankopon de amaye na hwede nipa te so nipa enso eyo so cha asase etisu ya na sa Awurade Nyankopon ti asefo no ne honhom wo so a na obisa ho se ndi nipa kai so Onyankopon ho so we be kai Nyankopon so ho a na ope bambo na kan Awurade ne mekomafo Awurade ne mehwefo we be kai so Onyankopon ho a na ope yishira Onyankopon si wode ehira ne ne pamma nipa no akade wo be ye ahye ne monyam subampara ne yepa ne boni chiri no afede o se oman no egu asase ne ho fi na momo no ye de o musuban so oye nipa ewa awon to so ya se Awurade Nyankopon ho ba so a ubahunu nipa se enipa emu no ene no yemu no enipa ni de oye won wa opa no wa ye ho no wopi ha ti wa oba na de opeso no wa sa ye biredura no wawu ko ukwa wa na aba no wawu kro sede nipa no ye tie no saa na ekasa saa na kire
ɔsi to de nipa no ɔde nipa no yaba asase so asase pa sie medi eso aba ene so nipa we kwa ya danse se Israel nyankopon asase so nkanya na gina ne bota se nipa ye mebrew nanso ye no ye yesu no ana mo nyankopon gya nipa wagya nipa wasina mugu masase no ho fi na mode magyapade ye echiwade onyankopon tasofo se afei enipa ode sha asase de ma enipa no enipa de agyapade no ode ma ene ye echiwade dinese nipa nya asase mu nipa bi na se koba se wono hu se nhyira aba so a ade nipa no be nyina ye nneoma nsem fata Jacob says so be bo brane sika ba ne nsem kakra ade nipa no be ye bia no enya de e hye onyankopon animonyam eye de ono ankasa na kokore na koma kire no de ni feeling na ten ka kire no me ya ne se minim se free and want to so dadade a but de ye ne want to so so ma me de mani hu ne se obi nya sika wa bro awurade so nipa sika ba nsem a nyankopon ye baseless ma no nipa ba sika ba nipa nsem a nyankopon ye kurase ni bi nyame hia ma no bete duru bambo de a ohia awurade to nyankopon se mode magyapade no eye achiwade enema nyankopon aye na sase nyankopon ono na ye ne dia ose nipa nsa kamu nkunumdie bia afi de nipa sha ase so de ye ne se eye achiwade Joshua die nipa eye ne sabre awon toto so ya mesisi onyankopon ho ma so de abeka sa awurade ahire nipa na abeka sa awurade do bi ye adwuma wo ye mu obeka sa awurade ho mobro bi adadi amaye nanso asafurade ho ba so a hu se de nipa ye nsaka na de nipa anya no achiwade enne sofu kura sikaba ne sema no kekan kwase asem sikaba sofu nsema no sa akutie nyankopon asem na ya na nya wo ma yo mo de sha ase de obi firi ase ne ya na nya awurade ya na fi o man kasa o ma hunim no ma honhom ene o mu na da honhom nti o ma hu awurade Israel nyankopon no de sikaba o mu nsem se epe no ma ya kese ase awurade na ayo mu se o mu na se o ba kire de nyankopon twase mo ye ma no nya awurade na ba kire bio na yo no sofo abranche usala na to atete ni nika to atete enne sikaba ne nsem otimi kasati ya Israel nyankopon asem konkono me kan Israel nyankopon asem ma ade nipa be ye obeso nyankopon ani no na ono no ne se etwem ye nkura asesem enti hia ose mode magyapade eye achiwade ebreiso ohini kura bedi ehini a asase na ye onyankopon de ano na wagye mu de munyam de ama abosom ye Ghana yetimu ye o otime ka sa asase na ya abosom de a osemudi magyapade ye achiwade de we Ghana yetia ahemfu nyina no
omode asase woni munyam omomfa mawurade o omode ma abosom wase mode majapade eye achiwade odi opa mo binya sika na okọ asore na asore na wo okro no sofo wonya sika aseno odi yi botoro bonyo Kristo so mo no mane nko ya de nenye ne kwaka obegya asore no adenti a onu hu no se wonya sika nti waboro onyankopon so mode majapade ye achiwade ene onyankopon bo nipa tuntum abo ne kama ompe ajapade ne onyamedia na obo tuntum kama no bekwa kobiso aye kokko ye achiwade di Israel nyankopon na medofo osoro ne asase ne dia no onyankopon hwe nipa odi enipa ho yaw odi yaw wo nipa ho osemode majapade ye echiwade asofo no anka se ehi na Awurade wo o se afi na asofo so mfa Awurade nye hwe se ba bia anye ona bibia ba o nsam eye ne omope no emfa Awurade nye bibi no se saa na asofo nso tintin ne on se de esi fitibire mu no saa na tie ne wu na no osofo bi se nyankopon asem se oba kata utiri so no mete se osofo bi se oba okọ asora obodu kwa so obodu kwa ma ma aye kese he ho me operate wo no omo wa assignment omo so kwa mo de omo kwa mo de that Awurade din ne da so Awurade din ne de ato so beto omo kwa mo de se wa buduku ama mo ma aye kakraka abusu sem Why somebody say that? Adenti ena obi kan we wenye sika ba ne nsem oye sofo o si ti asofo na nkasa hi na Awurade wo ede ani Awurade nti wasi asofo ni nyina akotia de onyankopon te ene ne ope asofo nyina akotia de kase sofo ne nkyere de oye Awurade de yawo Israel nyankopon se asofo nyina akotia ne ope empempia na owe a nipa kasa de fa onyankopon asem ho ne asore ho a ya na ye ka adifo atrofo asofo omu ye dangerous asofo
omuye ni hafo omuye dangerous asofo ni monyam ni se nipa e ba asore asa so tena mu na obakọ na bewu akohunu de ekokọ akopẹ de ono mfa wo ho onyanya ne collection we wie osinti ebra oman no edu Onyankopon japade ye achiwade no na asofo nso ese ede ni awurade mamo ha mo ho enti open nkrofo a eyeso mu na de awurade kire enso ma na sa kutie Nyankopon na pede a eya asofo omu ye dangerous asofo na nka se hi na awurade wo na mrachirefo no enhume asenkofo nso atire mra no nso so die na ma we mu nyina ekoso adenti na yenu nyina sisi e kire wo se Israel Nyankopon asafo adi Kristo ni hunu no enafom Kristo Yesu hunu nya asore da sisi o Kristo Yesu hunu nya asore ye kokko ni saa no odifo agima de ma so ahwe ne mahunu e asore na ye ko ene nso da na yesie no a se de nka hu mi nei kanye se na obehu me nka mete se de ye wo wa ye beto ye na hunu wo mo no nka saa na mechie awurade hunu enafom mehwe mfirdo na medidi awurade akiri mfirdo a mehwe awurade ansana onam na humobro so nam na honhom so yi ne ho adi akire me a awurade hunu no enafom obedi sofo 40 years uhunu awurade da adentia e sha adwene ne akomanum se unya di sofo na wahunu awurade se saa bi na me fa no a kanye dem tetse nei kanye saa na metie nanso nsan kamiwura Yesu Kristo ma mfa ne saa no ene na onam na humobro so a oba me nsra ase mra twerefo no omuso ahume na de o twerem na na hunu wa akofa kenka wo hunu carpenter ni a obo akonya no wa hunu ye wa okoto betena ase wo hunu ye carpenter ni o ya akonya no wa hunu ye wa okoto betena aso no wo hunu ye kwasi eti mra twerefo no o ma hume wa twere wa hu no o so okoto be kenka ya o si ma hu no Awurade ni panchem wa Israel Nyankopon no Nura Yesu Kristo papa one ni panchem ewa le nipa obia fa Nyankopon tra obia fa Kristo tra me se wo kan ya wo se makenka Bible ntima hunu Yesu Bible krase o Bible krase o keka we nyina wie bebre wi anu se di bono so obia ntene
Israel Nyankopon na mnom so ka kire mi rodifo Yeremia se wona twere mra no ko mo ahu no asofo nse he na Awurade wo asofo nso ahwe na o mabre mo ahu no nti o mu nse Awurade kra no mo masa hwe o ka sa asofo Awurade wo ofo ade bia de me kasa de na me sunu se awon to so be wu awie wu wi ade hunu de Awurade tie obi e wu bia hunu se de Nyankopon tie but what in the year we munyi enya won first time obi hunu nipa pim ewu akohunu de Awurade tie but what in the year bibi wo a enye yi emsana ne nansa mituka sofu bia minimo no mu se de post aboba bi he na me hwe kwa na akwa ne fa so de ewu na hwe sofu no kwan ofa so na sofu no de ewu a hwe mse enipa ye nchew but one ria ubedi wiase na fefe de bi ewu na chi obeye mo bontem chena na me hwe sofu na yidi ti na mbusa mo se eti sofu asimasi onsa mabio na no sumiru odifo Yeremia so kan wo so kwa wo ma afemiyam hyehyeme man sa se de sofu wi asimasi de wu etare hai wo ko no mabio de wotena asen so wo ye Israel tumfo Nyankopon de so akatua koma no akatua entwam da now she said ni funeral poster ebo hoyi okura poma bi ni ade am hwe samse ayeka hwe na ye mawre ho se na ye me kraja melofu enche metam na so wana nyame yadom ebeto aso beto amenka kakra nkyiro awsi mratwerefo no enhome na ahwefo na fom me wose asofo so ye awurade oye agopo asem die osi ahwefo no katkisifo ne ho ahwafo no osi omu nyina afom no se awurade hunu se nipa ye de opene medofo na fom o hey enough enye de Ghana ni nipa na Nigeria na America enye de nipa ye o enye awurade sumo enye Kristo sumo no mesi de nipa ye de fere nipa sum hwe Israel Nyankopon de nipa ye ne ye fere nipa sum anasa wo pese mo chese enefo no mo ye papa se ne kanefo no ene enka ye ho na esere osi ahwefo no omo so dabaya na sofo na wo hwe ono so ye sofo no Nyankopon se wo ahu na de na wo ba be kire wo na sofo de kwasa na mu school so training college ni de famu polytechnic ana university ni ya fawo ose ahwefo no omonso a propra edofo de me kan se Israel tumfo Nyankopon ni hunu eye hunu na de ne ba ya asofo da ahwefo na fom no
nyame ankasa ahwefo na hu no waso omu nso akwan afom awurade o ka se awurade hunu eda fom eni asori ayeye na se ni nkobi so mbosom kran ko agimi asɛn de asori enipa ye ni awurade so de a na ka ko tena bosom wa ye dey medidi mbe nanti mu bisa na so awurade nye won kwan adi mu amoko tena we de mo ye na no ano mo som bosom ye oli edam ensunsuye kakra de mo anse we ye bosom na mo se we ye Yesu eti nkaja bosom no betena Yesu ni moy mo amugu so de mo na mo wi go da ne nsa gba krobo ne hwan mo na mo we mo na mo bo adwaman mo na mo tu nyin setugu mo na mo senta de bone mo na mo di nuro mo amugu so de mo ya mo na mo fa nkrofo yire fa nkrofo kunu mo na mo twempena wo be di Yesu achi ni watena sa Yesu ba wem hwe asinji ahefo no mso afome isi Kristo Yesu Nazareth ni no enipa bia obechi na di no e pa cho yen kekan mo reso awurade asori we asori Kristo asori ni mesi e fe ni pasori sofo emaduane na adawo da na betimi e na me kansa nura asenene nansa no hu so obi awu no ma hu sa sofo bebere wu obet ono no de no I was shocked chese me yemu ship adetia minim nipa no me yemu shimi e ma sofo no sa na china me kro na me ko no etwa se de Onyankopon ti ode amame no me ye ni nyina awie na me kona me mabie mu a ba bia me ko obetua me ka no de mama tena no se me mabie mu mpa ma sira awurade din se ho ne yesene ha yemfa hanto ho ma hunu na kwan na ma anye ne saade a wo hunu na kwan na wo anye ne saade a ukwa obenu ho waji Yesu adi wo so wo hye waji Yesu adi wo de mu o se ahwefo na fon no mu ne asofo na chi waji Yesu adi twijeri waji Yesu adi ubomesh waji Yesu adi utwepeme awurade hwe mesika Kristo som de enkefo nti na apa utwe nkofo a anigye fun bu mo ya Kristofo aye tu de bone ana de Yesu din no awa wo bo wo feel se ya tentan wo feel se ya wo senta de bone hwe me so se men kan kira wo to ato so ise on fa pa me ma wo ba bia o de tena so dem na kase enka Kristo so wo be wu awie adi fo atrofo ne kan ye o se wo sori Ntumi se san wa se san sori no we do maka no kore wa sori no Ntumi se san wa se san sori no owachi mi hunu yanka de ya o asase so mi hunu yanka e wadwuma foforo kakra biye asase so mi hunu yanka eti ma nipa nya anida ho eni ehunu mu foforo ba bi ofae no otimi ka kire no ho sa wo mfa ho biu but owachi mi hunu yanka de ye de yahwe nyeye osibema biara wi wa bobi senyu tugu ka satia ne nsa no adwuma men kanche oso pa firi ne sa kira watwene enya sa sankofo nyina fobu akamo
masanka na nya de ye wo mo beto mu ni bia de mo di sofo ni bia wo de awieye mai makwambone ho nkransam na asoma me enyi Yesu ni nya famre prane da awurade na me se asore ne de onyankopon asore no asore na beye musuo ma Kristo asore no abeye wo how de ama Yesu hwe to si ahwefo na fome ahwefo na kwai no asai na otu wanum se asofo bia mpa abon se nipa mra asore nti asore nipa na ba obun se nyamedwum anasa ya so agurade asofo nim ne yeye o asofo nim ne wo ye asofo nim ne wo ye ena no mrem wana so apa hokora kakra yankopon ya doma china yebehia ochina ukuada Righteous City adosu echen krom kumasia adosu echen krom fa namba de guase no fe no ma dalation me se wa sorry ense san wa brabo mawurade Kristo a se san sorry no asore nyenkwa Kristo no kure ne tene ne mre muhunu woni yene yehu awurade no yene ofaso mankwa ne bakru Kristo mu Kristo som na wie yene tentene tietie nyina nse ubenya nkwa adentia wo ye de wo di Yesu ni se de wo da ne bo kura wo be wu pa dade ubewu I tell you wo se so pe enkwa no wo mu chefa na da wo de ma o seye any offense na henie mu chefa na da wo de ma dia sore ni ntimi se sa wa bra bon sem fata Kristo a sisa sore no entramu nka se wo e besie wo ni esie wa mfa nkwa je ma odo podi fo agimati wo mi wo mu nsie ma obaje me nkwa mama me na wo se ya na me mpro obaje me nkwa I tell you obaje me kra no me dia ye ne ope na wi obaje me nkwa ndi hwe so be wuni e be kwa kosiew emfa so bi amaso sinso tia so be tib de awurade pe na betu de awurade pe mo na mo wo de udi padua akra be hye awurade ani monyam wo wie wadwuma Gama ba bia hwodi fo adwuma beja me kira kwa edo di fo adwuma beja me hia me se mo nche na osoma me mo nti na osoma me wonu se nye de ne ara wo ne de ne wom na no mi ro Yesu Kristo minwae no ɔte mene a ɔte na minwae no nso tie me ɛyɛ meme die mu ankanya nsɛm wo na mbati afiri me hɔ ada mene ma ne yere mintua ladbe water be mintua bi kɔhɛ asɔfo no obi ɛfa ne kɔn bɛfa so betua ladbe ni water be metuka anka me ntɔpaturo metɔpaturo tinke kwana mefa so asa no ma no megete no kanya ho nsɛm a tie kanya na obetie mo nkyɛn no osoma me onse asɔfo ne adifo na mafom awurade a mu di na chi no omunti masa afom no wase asɔfo na hwefo na fom me na sa hwefo no fom a wo kɔi wo yɛ dai die no wo kyerɛ die no wo ka twa wo be yɛ dai a no waso awurade ani ene mu ne nyame ya domo a on the 10th onko yo nyankopon ne trend program na e baso 10th September to 14th tene ne oyi na de kire me no se de okona asase bi da ho a gold hyem nanso unhunu aje se won ne funtum mu kun kwan fa so yi gold no omo funtum abo sa asase na won se gold hyem na mpa no yi gold afiri mu aba no won se gold ni eba asase na da ho fin sa na gold no eye yellow na apia ma na de wani ehunu sa na ize tumfo nyakopon onami wura Yesu Kristo me papa Kristo Yesu so wayi ni wodi wayi tin ne de akire me se me fa nkira wo ntoatoaso yi do ka ase ye nkohwehwe no wayi na de akire me
se me mfa nkyere awo ntoatoa so yi tuanamon na bra behwe tuanamon na so nsa meka wo de entie won na esew se obi Ntumi nte no esa de na miwura Yesu Kristo waye otorofo na miwura Yesu Kristo papa Israel tumfo Nyankopon ono so waye otorofo entie won tie Kristo tinia waka no na on the 10th to September on the 10th to 14th September enemy nhia akonya de bemu a akobo wasu na ade efiri woko no se sa akasa na obeka bi mu a opotene ne wapo Kristo wa hunu tene ne a wapo Kristo opotene ne wapo Kristo wa hunu tene ne a wapo Kristo amen fa onsi wo chena ebehia Frenamba no ma direction no Onyankopon aso wie nka obia miwura Yesu Kristo dire mu asedan ka no ene monyam ka no odom ne pempeso odi abedru na dom kese ni nti amen. When I think upon your goodness and your faithfulness each day, that's not because I am worthy.